Eti yɛnkɔ first person on the bill. In fact, this time around, me, the first me nkosi the end of this month there, revelation upon revelation of images. Ɛna me de yɛ nsɛm sisi no. Na mepatwa mo hwɛ sɛ maa yi mu ni nana. Okay, ayiwa, yɛnkɔ. Yes, yɛn nkyɛ koraa, 1 minute 30 seconds. Obiara mɛhwɛ no, ɔnka nipa a onim. Onim no. Ei, Nyame ayɛ bi o. Wei yɛ fi kɛseɛ mu kɔnkɔnsa ase deɛ. Adeɛ na ɛte hɔ no. Abusa, mommra Facebook na momma wei deɛ nkyɛn koraa o. Ɛnkyɛ hwɛ ne sum. Yɛ sɛ wadress ahyɛ kootu mpo no. Ɔyɛ guy. Sábà náà fi Kumasi aba ɛyɛ Vision One. Hey! Na Abusuafo, ayɛ hwan a mommra na monka nipa korɔ yɛ nkyerɛ na no, afei no. yɛhu sɛ moatwa. Ma nu mi ho kɛkɛ. Hey, wiase Wei na nsɛm mo di no. ma tɛm yi. Maame deɛ nso ne ehu apantan ni. Oh, mofa moma ne kɔ, mofa mɛtoa na atiefo aha. Ɛmfa. Okay, amanfo aha, amanfo start bɔbɔ ba, okay. Ɔmo sɛ wɔn. Okay, Cynthia, okay, Cynthia sɛ Nana yɛ Ɔsafo ka. Ɛdi. Catherine sɛ Nana yɛ Asafo. Adi. Ɔsɛ yɛ ɔsɛ Nana yɛ Asafo. Adi. Okay, hobby ɔsɛ Nana. Adi. Obi ate obi sɛ eyi sɛ Nana ɔteɛ. Mesi mesi wɔn baako bi mi di wei ba deɛ ɛbɛ te mo shop koraa mo bɛ dwane fi kuro. Rebecca Dɔte ɔsɛ Reverend Nana yɛ Asafo. Hwɛ, amanfoɔ kora ɛsere. Ɛy, na ɔte saa. Ah. Ɛnkyɛ yɛ o. Ebi wei bi a camera na ebi a camera. Hwɛ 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 hwɛ, camera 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 mɛ. Eyi eyi oh. Yɛn to nipa ntwene. Okay, abusua, ti sɛ monhwɛ saa time no ɛne sɛsi a no. Eyi. Total transformation. Hey, wei deɛ total transformation. Boy. Ne fɛ. Eyi. Ɛno nso- Obi sɛ ee Irene, ɔsi eyi. Nipa oh. Hɛɛ, hwɛ ne shoe, shiny shiny. Aye. Wei de kegye tia deɛ di fia. Asɛ Wei polisi wotu sɛ otwam kegye tia na ɔtɔɔ yɛ akwan de hyɛ n'ani. Na wasa toto ne ba tim ne mu pampee. Ah. Ɛno wabɔ bow tie. Na taa ne deɛ adɛ ɛdeɛ na yɛ taa yɛ ma ho a. Bow tie yɛ. Mo sɛ n'ani ti yɛ no, n'ani bi yɛ no, ɔmɔ taa. Wagya bɔ ɔgya ɔbɔ flying one. N'ani tiɛ na microphone kura n'ani tiɛ no, okuta ne yie. Kyɛ sɛ wadress paa ɔgye sɛ. Wahwehwɛ na hwɛ guy de wi a wagyina Aye. wɔ pose no. Mɛ mede ne Ghana baako ba bɛto dwa. Saa bɛ ne yɛfrɛ no saa Ghana mu no, mɛ bɛ ma mo sisi a. Ai! Satan ne yɛfrɛ no Shaquille O'Neal. Oh, Shaquille O'Neal, yeah. Ah. Hwɛ. Hey! De wi a watoto suit ni mu pampee, ne trouser kakraka ebi gu Aye, fam. bi gu nkyɛn. Eh, ba Mike, wei mom na wei yɛ sene wo deɛ no. Ayi. Sɛ ɔno sábɛ no ɛɛ lafro ahyɛ kaka mi deɛ ne deɛ ne deɛ ne apantan mmireku. Ɛyɛ amanfoɔ wa ma wo sɛ ei hei. Ɛɛ, ma wie wie no ma wie. Ɔnte o, ɔhyɛ studio Ɔntumi onim nte. nea ɛkɔ so. Ɛɛ, makyi asɛm. Ɔbɛnya feedback na after sa Ɔno wapɔn kɔ no. dɛ mede ama no atufoɔ boɔ. Hey! Na mekɔ no odi ahenka deɛ no bi a. Obi sɛ hey, father fire dey the bottles. Wei de yɛ ɔno ane term. Hey! Wọ́n sɛ nkura sisɛm no wɔ hɔ a, wogyina hɔ a na wasuga o. Na ɔpa ɔsɛ wɔ pose for picture no. Ah, waba kra foforɔ. Hey! Akɔ ayɛ guy, hwɛ sisi a wɔnyɛ matwa gyina o. Hwɛ. Oh, before and after na ɛfɛ. Yɛnto nipa ntwene. Twene nkwa ne Yɛnto hia. nipa ntwene kwa de Yes, hia. God has been And good. because Bra. Maame nfa wɔn si.